Abusua for my Ghana Media TV. Odi ana odi asem be ensem ni hye bia no. Ebegbo awura na yapone e de aba. His Excellency John Dramani Mahama Ghana mampanyini na abusua for said e bi mu bebre na e ka say awura John Dramani Mahama wasesa ana say said ni enim no obebu ne man a edi kan no saa pepepe na ti ana enipa bebre na e kasa. But as Owura John Dramani Mahama now, amanfoɔ ehunu sɛ yes ampa indeed ɔpanyin no ɔkɔsua adeɛ ɛna ɔde aba. Esan sɛ nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi wɔ hɔnom a ɛkɔɔ so ɛwɔ aban da de twam which is NPP government led by His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Na amanfoɔ dodoɔ na expect sɛ Owura John Dramani Mahama mambo mu no bibi saa betumi enso akɔ so. Adeɛ baako a Owura Nana Addo Dankwa Akufo-Addo mambo mu ɛkɔɔ so na Ghanafoɔ di ho nkɔmmɔ paa no dodoɔ na feli sɛ eduru baabi na sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo asɛ ɔmo ahomasoɔ sɛ bi honhom bi wɔ ne mu wɔ ne nkasaeɛ mu ne adeade ne sɛn His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kɔ program bi ase a ɛhɔ nom ɔkɔɔyɛ na agya ɔkyeakyea ahemfo no mu ɔkɔɔ na ahemfo baako te hɔ nom ɛhwɛ anim sɛ mampanyini bɛkyea no na mampanyini yɛ sign sɛ me mampanyini mu a me ba bɛkyea wo na wo hene wo tie kunya so sɛ menkyea wo wansɔre a menkyea wo ampa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ankyea ɔhene no because of sɛ wansɔre and see ɛno so no na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛma instruction ɔma Owura Henry Korti. That time he was a Greater Accra Regional Minister. Ɔma instruction sɛ wɔnkɔ ka nkyerɛ ɔhene bi sɛ yɛbɔ national anthem wɔte wɔ nti wɔnsɔre ade nti na wɔansɔre ɛho nkɔmmɔ yɛ bebree na Owura John Dramani Mahama ebeso akɔfrɛ ma osuaeɛ a bɛyɛ mampanyini yi wɔkɔ wɔafra ase a wɔkɔ ntoabɔ a wɔdeda ase that is thank you to wɔhyɛ ase wɔ Framantam Volta region ɛnɛ da yi ɛna kyerɛ sɛ ɔde n'ani kyerɛ mu wɔ Volta ɔkɔɔyɛ sɛ agya ɔkɔ akɔkyeakyea na ɔkɔɔyɛ no thank you to na se na wɔkyea ahemfofoɔ no oduru hɔ no ma na ahemfoɔ no bi ma fra ase sɔre wɔsɛ no mote aseɛ montena ase mo na kuro no yɛ mo deɛ mo yɛ kuro wura yes ɛwɔ mu sɛ me yɛ mampanyin ba montena ase na menkyea mo indeed na ɛfɛ papa and amanfoɔ ahyɛ aseɛ ka ho asɛm sɛ yes this is the president that we was talking about ho nsɛm ayɛ bebree but I don't know wɔso betumi akyerɛ wadwen ɛyɛ adwenkyerɛ that is the beauty of democracy in Ghana.